Arafo ye mamu nyina akwa abande NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO no agye so de ama me se yisane no badwemba ekwa so menhia na sese ye we baabi ye gina poti prepre die eye Asantehemaa ni fie na yiweye ene nyina eye adenkono Akwasidae a eni bronya aba abehia bese mfinhia wo ha ene miensa achi eni afei ena ebereti se yi asesi bimu no enu nti ena ye wa hanom yedi kaka ache modada se Asantehemaa ne ba tufo osei tutu amamene ne amane kwa so de wono ba ye firi afia pema hankono eduokononkon de besi mfinhia mpemienu aduonu mienu no Akwasidae wadi no no eya hanu ene nso na Asantehemaa na okuradu na Yiadom no otoso miensa oba mfinhia enumni no wono so Akwasidae wadi no eya maako aduanan enum 45 festivals of Akwasidae and ono so abomodin a wa celebrate samre yi ni seko a wotenemu no hima etena sekumu eno na otimi a eye akwabanane esono na ye gene tata nkakra na wode na akọ aka chem se amamre kwa so no ansa na opem so obesori bia no no obafie ebechia ne maame na oni na di nkita ho obana no pei abaye ne se di amamre ene amane etia wodi kai kwagina konya dada afei na ne maame a ye ba asetena a oye ne nua ba prekope a nana afia kobise wa ampem a wotoso mienu wona na owo nipa ba ni no wono anu afei no wono so eko na wakane nua ho na afei Akwasidae no wono modi ne kama ewo ehon enhyase na afei yenko yechi na yenkohwe abakwasem efri bresante de besi samri aba ahema a wono mabetena Asante ahema akonya no so edi besi nana Konadu Yiadom otoso miensensu no yenko na yensua ho ade kakra so hwemu a Asante ahema no ehyase 1695 edi besi samri ena eniyi wono egusu a wono di ade a na wohwa Asantehemaa wodi kanye na wobaye no ebae afe apem edunsia aduokono enum besi afe apem dunso aduonu mienu wodi mfinhia no aduonu nso 1695 to 1722 27 years ena wodiye ewa akonya so nana nketia intim abamo eba afe apem dunso aduonu mienu gusi afe apem dunso aduanan mfinhia dunwotwe no wodiye me kire 1722 to 1740 18 years ena wodiye ewo akonya no so no firi ho no ene ba nana ekua afiriye afe apem dunso aduanan besi afe apem dunso aduosia enwotwe aduonu enwotwe ena wodiye ewo akonya no so mfinhia aduonu nwotwe na ese 1740 to 1768 ena wodiye 28 years ena obedi wo akonya no so nana ekua firiye firi ho no nana Konadu Yiadom odikan afe apem dunso ene aduosia nwotwe dikosi afe apem dunwotwe ene nkono ono ne oba ahema wa Asantehemaa ma wotena akonya so no che yeye pa odi mfinhia ne aduanan baako me kire 1768 to 1809 ena odi 41 years ewo akonya no so nana Konadu Yiadom odikan no afei wo firi wono no nana akosua adoma eba afi apem dunwotwe ne nkono dikosi afi apem edunwotwe ene edunkono mfinhia du 1809 to 1819 10 years enodiye ewo akonya no so firi wono ena nana amasewa eba mfinhia afi apem dunwotwe ne dunkono dikosi afi apem dunwotwe ene aduonu enwotwe mfinhia nkono 1819 to 1828 9 years ena wono so di wo akonya no so nana amasewa efiri hono no nana yadufue ena ebaye afi apem dunwotwe ene aduonu nwotwe dikosi afi apem dunwotwe ene aduasa ensia mfinhia nwotwe ena wodiye 1828 to 1836 8 years ena odi wa akonya no so ansana nana afia sapon eno so ba ye afi apem dunwotwe ene aduasa ensia dikosi afi apem dunwotwe ene aduonum enso mfinhia aduonu baako na se 1836 to 1857 21 years as Asantehemaa ewo Asantehemaa akonya no so na afia sapon firi ho no ansana nana afia kobi a wodi kan eba obedi mfinhia afe apem dunwotwe ene aduonum nso dikosi afe apem dunwotwe ene aduowotwe wodi aduonu enwotwe ewa akonya no so maya ye di animu ya mu wom sesi a ye from se modoafo
modoafo ade ne ekura wo ma yama ho tuntun no ye frɛ ne sɛ taasen ene sisi duku so a wɔn mu didi Asantehemaa anim no ye frɛ ne sɛ taasen nti modoafo di kan na wɔn kura taasen no na Asantehemaa ɛtoa so ye nhwɛ nim kɔn kakra ne nto abakwasa no so Asantehemaa etu atena woko yento aso na yenko yenim nana afia kobi odi kan eba ye na woko ye no nana ye cha afia pemdu wotwe ne adu wotwe edibesi afia pemdu nkono eni edunso onyamfinhia no aduasanso ewa akonya na se nana Konadu Yiadom odi ho no ofiri ho no ma we na ono so di ade ma no be che kakra woto ano so ewo ho no 1880 to 1917 ono ofiri ho no nana Konadu Yiadom otoso mienu eba ye nana Konadu Yiadom otoso mienu no afi apem dunkono ni donso besi afi apem dunkono aduanan enum finhia duonu wotwe na ono so diye ewo akonya no so 1917 to 1945 28 years ansana nana ama sewenya ko ono so ebaye afi apem dunkono aduanan enum besi afi apem dunkono aduoson enso se uhwema ono so ebedi aduasam yenu finhia aduasam yenu wa akonya no so 1945 to 1977 32 years as Asantehemaa ansana ena wowo otumfo osei tutu otoso minu kane barima kwakudua ena enenye nana Konadu Yiadom otoso emiensa di no wono so eba meche nana afua kobi sewa ampem nana afua kobi sewa ampem oba afia pem dunkono aduoson enso edikosi afe apem edikosi mfimpim mienu ene dunsia afe apem dunkono aduoson enso edikosi mfinchampim mienu ene dunsia enna sebie kronto nana afua kobi sewa ampema wowo emma mienu ye ne ba kudi Asantehene ne ba kudi Asantehemaa yi wono so bae na je se uyi afia kobi a wodi kan aha nana Konadu Yiadom a odi kan a odi mfinhia aduanan baako ewa akonya no so a de wo che ye pa otumfo osei tutu ene nana Konadu Yiadom omo maame ye friend se nana afia kobi sewa ampem a wo bae no wono odi aduasan kono ewo akonya no so a bibia di adanse se enuanom baani wono beche ewo akonya no so yie pa a enya asenketwa bokosesani bi ene ye wo so edidi Asantehemaa enim waduru dwabɔ nankasa ase beebi adwabɔ no ekoso no ewo dwabirem menhia ha no waduru so saa me wodi nani kyeremu na wakosimpie so beebi a ne ba otumfo osei tutu a wotoso mienu amamre kwan so wote no na afei akɔkyea na enya asenketwa wo ba hema ena ye hu se wote ne sekonumu na edi kente papa bi edi adura sekonumu ena onu amu so no wafa ne ho na hofade no kente no abibire eni sika kokɔ eni edi ahyemfie ewo na fade no ikente a otutu edi aguso baba se kwadwo so odi enimo Akwasidae na Asantehemaa na Konadu Yiadom bata ngese egura sese watu miseko mo na de wa no apagase wa no senkumu ni nfanyira
na chese ohwe Asantehemaa hanoma Abahemaa wonoma betina kunya kase so no ehwo abakwasem kakra na edi egu na eneyi na akoradu Yiadom ono toso miensa ye wodi ka bedi mfinchi aduanan ebaako ye wotoso so mienu ebedi aduonu enwotwe ese de otoso miensa no kwasem ni ono so ebeko na niye pa afi ene wate asi foma okochia ne ba ewo amamre kwase ye di ka aka chere ohwe na fade na ye ne ba ne de na se ye ne ba ne de na se pa so se kakra ayem se ewumua ene opemso de ne kotoko bi a ye hu se edemu enu ne hu se Asantehemaa de ne bi nem ye nso ahusuo ne de ni nyina ye bi pepepe ene wo opemso ediem ena ayem se eye ahabamono ahabamono so atene ho e de free Asantehemaa de enu kakra apart from eno no ahusuo na aka ni nyina no ebi wo mu so wo se de bi agudi agugu Abahemaa komu a kwasem na efe pa taase no modoafo no ade na esisi so na ya ma ho tuntum no ene ye fe ne taase no wo na echia no afi ena waba betina se hwe ne morre a egu chacha mu na hwe agudie bi e dia to na ba nan na ba kobo nsa no e ba ne nampo so sa no ne fe ena afi ne ntoma efra ase ene ni kenta no kwasem ni Abahemaa ho ayefe ne afa no hwe papa enti watana se afi ne nchia no so e ba we asokore mampo ye na asokore mampo ene no wona sesi a ye se wochia Asantehemaa ene na trankunya wono ewo kono we eye Johnson esiedu enketi emprempe Jontani at the National Democratic Congress amanyiko no wono so na densa ede aboto densa eyemu dama ba ko a woda memu e bia Asantehemaa etna se edi kaka chemo wona se edi nketi a achia ne sesi a ewo ekono no Joseph Yami wono eye domfrafo boabo adoma no de mendi se amanyiko no Ghana hanyina national organizer no
aha ene nyansapo ye nso brebe me kwan ema ye de esi na ye ne kejebi every sem ye beto aso ndifam ha nyansapo subscribe share na like na fa wadwenche fato ase efa ema ye midin ene ebusu apani obusu adu ye mamu nyina mo ene hwa oji ahiniwa Ntini ebube ne brebe nsese ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wadawro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefafam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya